I am a thousand hours with a song. I think you know any of you know. You're phone now, Papa. I'm a something media at school of my now I'm to my chicken. What about the I yet see you so a treasure, Georgia. No, so you say, I don't want to have a car. And then what about the more I want so yeah, the boss of my and I was simple some pride to ye and I asked so make out said to ye, I am a son and an honor a yes what I was just and a minute a year or saying I don't know Siada, then it drew 1,000 of us made a coffee powerful. Yet if you be here up, no, you're so said you're good when you're not paying home, you're finding and some more. I don't pay, and should you make yes, and I'm not myself. I'm fooling I'm a piece of it now I'm on not one of your first any program for not to make you into me and was here. Money and media in your tea. I want somebody papa. It's a bit the piano. The chassis of money and money. I want somebody kind. No, may Swing a sign here. I think I'm not. I don't know if I'm back for a my son swing a sign and I'm a free up promo. Nothing. People say and yes, I hear you put a Roman swap. You don't send. I'm not when you're not Nasia. I want to make a swap and swap and champion. And I'm never the one for Johnny and Fredia. And the other floors in the piano. I shall so at the Amor. And I'm not fear to channel and pray. But you as more you want to one of them. I'm a comedian and stop and I'm not any cheap. You chat for Indian cross addition. And any fear to cheat in an eventually I'm back. I've ever had a night sheet. I've ever had a night sheet. You chat for okay. Now you made the banner who do a year. Honestly, the plan here. I do what I just Jerry is not a man, somebody else. Madam, I didn't know the kind of man. Not yet. The never got a number, a better. And not better, or 2 4 friends. Nana, he has a 4. And I just got no couple. That's all was. Now, I said, someone among the church, and I just didn't say, you will have a piano every hour, and say, and I just so and what's a check I can say, you may want a church, you can now a 4 and 10 form. Said the animal was for my energy or 2 for the check. Get up your own set. I bet I want to tell me some. No church, I can't have a we're now crossing the cell.
Yeah, the Chinese. Now, I get it to answer my chance. Say yes, strong. I see why you are. You are there, you are baby. I say, so you come. It's you. And upon this guy, come at you. Yes, come. Yeah, when you get cost, but 10 years, you're not. And you know, watch your money. I pay a salary, you make everything. Yes. Now, why more? I don't want to suffer for the and send the power man. I have before. And a teacher for no my ban. Only I said, open inside the command. I said, again, I have a tough war. I come here, no reality. I have a tough war, so two, Yabuku will prove. And you're in two stakra. Okay, young man, young man. Yeah, we are. Wow. Some more, and I'm here. I and I'm in the house, and I was with that. I had a banner here. I tried that. I was with that. I never did that. I thought I'm still one. How many of my dear one? Yeah, they had some more. Not for my name. You're a master of other view. I am. You're a master of other view. And let's get it. It's a bit of a man. You're the opening of a bubble. Oh, I don't buy a bubble. I said, I get away. Maybe Joe, you're a job, and I'm going to mind it. You are a gospel too for Oak Massy. Nanano, or Tabby Maya, I bet you your treasure, a friend called men. I don't want to tell you, a friend I can know. And I'm going to be a price. Then I'm very interested in us. I say, I come and I'm over. It's been a very many years for my bike. Yes, problem. Tell me, I'm a little I'm from my one man. I bet they would them. I think if you are going to be a one, so offer the region another way. I am poison. Whoever this is for the Numa, what do you? Power the giant here. Whoever Numa, Cecilia, the giant. Oh, wow. And if you make a and a mood, let me some who hold me up any about one. Why not was suffer that's what did you carry woman and son? What's the matter? Say, let me be silent and I went on your mother to yes and they are. Why not was suffer that's what they say become man? Yedika, you have it for the better son. We are the Papa, and I was on him. Asana or the son action a better for. So one for Sandra, who get with the sacrifice. Yeah, but that's what you can't see as well as
before us, some more our postal. I had a postal, my and not here, and I'm son. What am I? Okay, and so they so like you do it, some of the friends I who are the chat, and then for some young comment section, I am, and if I can have, yeah, Facebook, TikTok, follow page, my YouTube, my subscribe page, and they are my, and I am, and I am, and when you're not church, and I have to, I type of go on, you can have a step. You run as a other view, the picture, and then, any hour, and a summer cannon, and I had a quick, yeah, wait, and a son, and your cannon, wait, and then, what a point, who was that? What can someone probably run as a for the view about your cannon over the jump or a set, so one of our as a second penny for Canada, we were just say, it's a poet and I read. And he said, that's a word. And I thought, there's one I read, just one and I just also anything I can show, and I paid it. They have got solo, and I know myself, I want you to swing it, sleep here, and freedom. Come on, I play on, and then I shall say, you see, I am something, I'm not here. You're also Sunday, you're sending out the water, and you say, you're all over this set. No, and I said, when did you know that? Anyone make this shit? I hope you're right. You're good. Also, and senior a war, I have to find someone more. And I'm from Prague, or yeah, also my now or why, and then I can't. Yeah. When the football nurse sing and on that, I have for me, you more some other for me, I think when you have your room, I wasn't that I son, and away, yes, one of my I'm not here, I'm not so. When you come and you come out, I'm not just you know what you had a mouth of it. Walk up and what I did. Or can't anyway, you did. Chimney, I'm going to be a couple and I'm waiting. When you have to have a power. I know there's one on South and to make you know. And yes, and near power to walk. I am a pastor, and if you are into any a bomb of idea. Then I have frozen out to make it so I don't mind. Well, I'm not from Concourse, my in Cabo. Okay, that's how we are complicated, and that's how there's young one open. Yo, near her, but yeah, what narrow mouth. The musician say a friend never see that in top of an Indian woman. You say that, and then I guess you do it, I say, and not ye a boy, a come, and that's so a da. A pruning in a yes was say, ye mamma here, now you can't find Prapakawa, where you group many grouper in a institutions, Abodua, a Wahano, and then yes was a Omumbrana, Omumbabi. Omeshura na onyano pan wo hede de echi na yamebua echi na so sorry ahodua e wo growing mu ene ahafuma mu nyina no so esa echi na no
ɛyɛ da yes was one so mra na wɔmɛhwɛ wɔwura ne akyi na wɔmja ɔma no nebrifa na onya no kwan saa so na ɛda ɛyɛ adwada so ɛyɛ da yewura ɔte kɔkɔɔ so yɛ bɛhwɛ n'anim sɛ yewura betumi aba na ɔde de nansi no na mu bɛba ɛne asanteman ahemfo abrempɔn ɛne amanhene nyinaa yɛbɛhwɛ wɔn anim tie da adwada no ɛna bɛda pɔmpɔnso saa adwada yi aso yɛhwɛ yewura president so anim his excellence ɛtu anim eti saa ne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ efiri ɛnɛ ekwakosi ne adwada so na ne adwada nwumere so yɛde yewura akɔbɛn mu akɔgya kwan yɛbɛda se papa ɛne nhyehyɛeɛ kɔ kwama ade amayɛ ɛde na de bɛkae nana yo yewura deɛ ade baako a yɛde kae no a ɛnɛ ɛtɛto a na yɛafɛ ne sɛ yewura ɛyɛ yɛbi a yɛfrɛ no ɔhene nyansafoɔ yewura yɛ obi a n'anim deɛ ɛne ne nyansafoɔ akyire sɛ asɛm bɛto no na yɛsiesie a sɛnea ɛyɛ a ɔhwɛ esiesie no pɛpɛpɛpɛ ɔde nyansa ɛne nimdeɛ ɛto ho ɛne bɛma sɛnea asɛm no ne kɛse teɛ nipa no obɛdi bɛtena n'asɛm so bɛyɛ na nipa no nyinaa anya abotɔyɛ mu eti adeɛ baako a yɛde afie yewura na yewura da hɔ yi ama yɛwura hɔ paa ne sɛ ɔhene nyansafoɔ wɔ yi ɔhene nimdeɛfoɔ a wɔma asɛm ka ɛyɛ bɔkɔɔ wɔ yi ɛno na yɛde mede kae na ɛna ama mɛwura yɛbɛda se paa wada ma biribi akyerɛ sɛ ɛbɛsa ma ɔna so bio meda ase ayɛfoɔ yɛne bɔfoɔ ma hene nkabom hene ɛna ɛdidi nkɔmɛ wɔma yɛwore nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔnom ɛfiri ɛnnɛ ɛkɔsi ɛda adwada yɛde biribi biara ɛba na wie yɛbɛso a wɔdɔnteɛ yɛse deɛ yɛbɛkɔ so a ne nanom ne mpanimfoɔ bi wɔ ɛyidɔnteɛ yɛse ɛde di nkɔmmɔ na yɛworo amammerɛ ne yɛhwane a ɛkɔ soɔ deɛ wosi yɛworo deɛ wɔse yɛseɛ nyinaa no ɔmanya wɔta kyerɛkyerɛm ama yɛworo ne nyinaa sɛdeɛ mɛde kanka kyerɛ no nanom ayi amapa yi asi hɔnom sɛ ɔfoɔ ɛmra me kɔm onimuso ne ɛsan bia ɛmfiri kwan mu na dwumadie no ɛntumi ɛnkɔ so to da me ɛbɛsɛ ɔsɛ wɔbɛkɔ so aka yɛn ho yɛn no ɛte ɛde nkɔmmɔ yɛ amammerɛ ne ɛwɔ kwan so ama ayɛ fɛfɛɛfɛ kɔ so ɛka yɛn ho ne yɛ dwumadie yɛn no wudie no ɛntumi ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ mpanimfoɔ wɔ wɔ dwumadie aseɛ yi ɛbɛkɔ so baabi no wɔn no ɛde bi di nkɔmmɔ na yɛhunu amammerɛ ɛne ɛmane a ɛkɔ soɔ nhyehyɛeɛ a ɛgu ɔkwan mu na yɛnhyɛ ɛde mu kwan ɛnyɛ abotɔkɛkyɛ yɛn no nyinaa mu akyerɛ yɛn ama yɛhunu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ dwumadie yi ase maame no akɔmbɔkɔ ɔgyere Awurade adom yɛ ho yɛ ɛnyankopɔn ase na kyɛ ne yɛfa wo frɛ ɛfrɛ me mama Liti mama Lizzy wo su paa o patwa anyɛ biara na nanate akyɛ ɔne no wɔ ayɔnkofa twatwa bi da mo ntam meda ase nana ɛyɛ nipa a wɔdɔ nipa na me onim me da sɛ ɛdɛ a ohu me no ɔdɔ me ne me kunu ɛne me mma nyinaa nti mewura hɔ na nea ɛbɛka ne sɛ Awurade mfa ne nsie Abraham ayɛ yɛbɛtumi na deɛ na de baako na sɛ wokae wɔ nana ho ama ɔwerɛ wo paa deɛ mekae a ma mewura hɔ ne sɛ wɔdɔ Nyame nti da bia wɔbɔ ne yɛbɛhyia a wɔde Nyame asɛm ɛtu yɛn fo wɔde Nyame asɛm ɛtete yɛn werɛ wɔmfa n'ahenneɛ ne nhoahoa ne ho ɔbrɛ ne ho ase ma nipa biara nti mekae sɛ nipa a wɔte sɛ na nnɛ ɔnni yɛn ntɛm a na menhu nea menyɛ nanso ne nyinaa mo no yɛgya ade ma Awurade saa na mɛtumi aka yɛbɛka sɛ nyankopɔn hyɛ yɛn de no ɔkyekye yɛ werɛ atɔ saa yɛda se nyankopɔn ɛmfa nanakora ɛnsie yie yɛbusu a ɛwɔ kɔ so ma yɛn dɔte yie ase ɛwɔ kɔ so ayɛnkɔpɔ ano ayi abɔfoɔ sɛ wɔn mo ɛnkɔm nso ne ɛsɛ ɛfo kɔm na dwumadie no ɛnte ɛnkɔ so kwano yɛhyɛ ɔda ma wohwɛ me asante ne mega so like dwumadie hyɛ ma foforɔ asante bi wɔ adwetwa ne kɔsa bi akɔna sihye bi a youtube channel page no yɛ facebook ne tiktok so wɔ follow page yi ɛde ama yɛ nyama na abɔfoɔ ɛne wɔn na wɔn nso wɔn nyinaa nso a wɔn ɛkɔ na dwumadie no ɛtumi ɛyɛ kama ɛna ɔda ma na wote sɛ atɔ me ho yɛ pasɔ na yɛfam sɛ atɔ fam na na asantewa Fred Jama sɛ wɔde afuo deɛ yɛnti ne yɛbaa yɛbɛtɛ akyire ama biribi ayɛ wɔnti ne yɛbaa obi bɛka sɛ na sabe ɔhempɔn mu ase afiri mu a akɔmfoɔ deɛ
aba kadwen na wase aso wodwuma dia titru pa wodwuma dia se anything yo kan etitino ayam sa ohini be ya bibia se wuyi twedi ampo nyame firi kwa ta komfo na obo o sa komfo na kunsa ansan dia ya bibia etina so sante hini ya bibia emre bia wo hia komfo amamra ne amane se wuye bibi se na komfo ametete asase no so a nana no kra na okọ no onya ni ye fi se nkonya na otra se eya aboso etina bibia ya tienza fana na makomfo na ya baya de osi na madaloma mo ba ye tumedia e wosomu die no wanya mo pansidie bi ana bibia koso wano ma oh na mi ato ye nyina ye brada ekro ti bibia no e betuma to chima amaye se wura ekọ de I was a woba two who was said a year to watch it and now day on EBS my be a bottle. Never does a pana, such a woba ye be so aso. Nana, wouldn't know my biswana, wouldn't know my biswa, again now they kind of your near Cassana and Tuadia. You knew another. Now you come for back, Nanabochi, or maybe. On that tone and suffer, I have one welcome for Nanaki Mamma and the Frey. Then so I know because I have one welcome for you. I mean, what the man. It's a lot and suffer, I may yarn, and so I was seeing you now that the apples a pet at that time and edge. It's in a nearby. Never has a papa. And the Shimama, Yen, and I come for. Mama, letting come up. Nayawuno. Ono msujuma dia wo muti akwa ama detiye etne aya kama. Wafoba ya cheye mu ama ya wunu dwuma dia titiwa akomfo eti ama ya wunu akomfo wi ehia se tie otime basia no bayi muso ne sankia efu wa mama bifedie no etne aya ko wona ya tsele de na tse dwuma dia sa akomfo ni mu a enye yie ni to so ma ni so bia fi kwamo awu sa fe ya kwamo tsene se betiye tiye ma ya kwamo Daruma bibi piara wo hwe bia aya me asante ni media so na wo hwe ya sha obo se je ba free na dia mu bia no ya fa ba ko kan na woda na mo wo ni na sa de se na efata o amamre mu no ibi e kwa ne sama kire sei dia mama ni amani bebre and the channel kwa e mu ba ko ene akofo so wo so ba ba mama ba yi so ne san dia fu kwa mo na so amani dia wo so na na ti no mati ni adi sama aya na me no na ko sei ye je akofo na so wo na ko e ji ya na na ka ba so sei wo na so ka na ka sei you know na so ti ye no ke so ade na so what do you say ya di mama na mi ya santi ni ya fama be ya wani ya akoso ha so ene sisi na ayi ya santi ni Aposto foto do sua na sua papai ama ya etima ya kama na wanchina bi en kase na go so mai ni patie ana sabe ye no we aba to me o reches for be ya na saya so se de ofite kana je mo no asa akwa na so abrafo so ye wono adwuma de se ye pa ya mama ni amani ya mutia abrafo ne meka de se ya pa fo o mo ka so mo ka ko e pai so ye adwuma so no really after the day o so be so de ne me tue me je esi na ko de ma wo mo
the one. So I want to answer to the media. So, and when I know I can say, and I know I can woman, I'm not going to make and some actually or that's nothing. But yes, and then maybe that not immediately kind of I just also added, I'm a higher me as something media. That's also I am finding and some entry. I'm finding a bad don't put here. And I'm not a Sabbath support for my about many, and I'm not something. And I'm about I am getting out of the so I only have something in your password and I have about your budget. I'm not telling you now, as we did, sweetie, no, not down for entry. In a session.